aha ɛyɛ Adumasa TV so na onim sɛ amammerɛ ne amanneɛ deɛ sɛ usan ho a nokwasɛm ni na wokɔ akɔwu na enei manhyia fi kɛseɛ mu na nya asɛm ketewa koraa na adagyeɛ nso so ɛni hɔ koraa ɛsiane sɛ Kumasi Traditional Council wɔn mo tena ase wɔ abere a ɔpemsoɔ otumfo sɛ tutu baabi ɔsantima wura tena gram na cases ahodoɔ bɛnum ne nsuayɛ mmiɛnsa yɛ a wɔtena so ɛwɔ manhyia no ɛkɔɔ so ɛwɔ hɔ na onim sɛ bibi sɛ deɛ ɛba saa no a na kyerɛ sɛ yɛn ho prayer ne sa ɛno nti yɛbɔ anan ekopie mu ɛwɔ hɔ no mo ɛho nsɛm ɛne ho ntansa deɛ nokwasɛm ni yɛde nyinaa ɛbɛdan ɛwɔ ha enti kame ho ɛnɛ yɛsi nkonya mene me nua kwaku nti ɛnɛ kwaku square ɛna yɛde ahyia yɛde ɛbrɛ wei agyegye dem so dodom sen ɛnsɛm so sɛ ehum ne ahan ɛno ɛna nwanu mienu yɛsi nkonya yɛ yɛde ɛbrɛ wo na me nua bɛrima kwaku bedi ako ɛnɛnɛ ɔkɔ manhyia fikɛsie mu ɛho nsɛm nyinaa da deɛ wɔkɔ atɛn deɛ wɔba atɛn deɛ ogyina hɔ deɛ atenturodo ɔno ɛna ɛkɔhu nsɛm ɛkɔ so nyinaa ɛwɔ hɔ nom nti ka me ho na yɛntinsi nsɛm nim ne yɛhwɛ sɛ deɛ ɛsi ɛkɔyɛ na baako a na ɛbɔ kotodwom yie paa yɛ a yɛwie yɛ ɛgye ne ho serepɛ gye ne ho pataku ɛyɛ ohwimhene yɛ a saa berɛ me ne wokasɛ deɛ yɛworɔ ne nan mu mpaboa ɛno na saa berɛ yi abɛfo ntentan no so obiara so no serɛ ɛne abasa ɛwɔ so osimu yi yɛntinsim me nua kwaku na ho te sɛ obo ade atwadi ampon kwa mbasa ya don boss obo asase na wo hye asase mfidi aduane na daroma me ho ye yɛda Nyankopɔn ase sɛ waka mo ho ɛnɛ na nya asɛm ketewa koraa wɔ manhyia ai ɛmɛ hu sɛ nkurɔfoɔ ɛkɔba wɔn mo ɛka deɛ wɔm ne deɛ nim nyinaa yɛde wɔ video so no nti nsɛmpefo nsɛmpɔlɔ no ne nyinaa ha na wɔn mo ɛbɛnya no deɛ di kan twa hɔ mfonyini si ɛkyerɛ yɛn ɛnɛ wɔ manhyia fi kɛseɛ mu twa mfonyini no ɛkyerɛ yɛn me nua mɛda wase ansa na ma memfa akonya we so na memfa aseda chinchinchi aseda kɛseɛ pa kɔma ɛyɛ kɔtɔkɔhene na asɛ tutu kɔtɔkɔhene ne ɔte krawe kuwe ne brawe nwoma so ne wakɔ nsam pempem no wagye nsase pempem ama na brempɔ na manhene ɛne na depu na baabi a wo bia wo nkwaso kwaku no kre ene me kokopie mu ewo ye manhyia fikɛseɛ mu na sɛ de wonim no kɔtɔkɔhene da ne da nyina no abrebia na ya na asanteman enhyia mu ye nhyɛ no so ya na ya asanteman enhyia mu na ne de no ekɔkɔyɛ Kumasi Traditional Council asante eye wo man na asanteman na henkuro eye Kumasi no emu nsɛm ɛnɛ yewura na asɛ tutu kɔtɔkɔhene ɛyɛ ɔgyefo boso me de toso aduonu na wafempinu ɛne aduonu no mu no na tena konya Kumasi Traditional Council tena ho no ye dai osi nsɛm so koso nsɛm so no bobo ho na nsɛm no ye bobo ho na emiensa edimu na mekɔn san sɛ de na aka ne de bibinti sɛbi nya nsɛm ye se akokɔ ohoyi wonya dan wonto badwam nanso de wose ba bonten de wose ba ye de ba ene nsuaya miensa na ɛwɔ ɛyɛ manhyia fikɛseɛ mu nsuaya miensa bi ne de hin antoa ye na antoa hene a sɛbi na akonya ada hɔ mfinhyia bebrebe na ye na ɛyɛ kefuri ɛde ne bɛkyerɛ kɔtɔkɔhene na kɔtɔkɔhene ka sɛ magina tum mfa no nkɔtena patam monte na mane amamre a ɛfa antoa akonya ho na momfa ne mra no masi bibi nkyerɛ me ɛnɛ obaba besuan ye ekire kɔtɔkɔhene ɛyɛ otumfo dwomfo hene ye kire wodwomfo de a ye nyina ye nim wodwomfo bible mu kura no wodwomfo wo mu ye se Goldsmith profokasa mu sa de ye da ye kwaku die wobɛyɛ agudie wode agudie besiesie niema bɛto sɛ be sɛ de da mense yɛ ahwefo ehu na hai a ye wura na ase tutu kɔtɔkɔhene kɔ dwam tena pakam odi siesie ne ho ne hene de odi agudie besiesie sa ne ma ne nyina makɔtɔkɔhene de ahyehyɛ ne ho no ɛnɛ ne hene ayɛ dai aba afesu so anto wa mehame ahafo mehame wo tra go so ne ne keka ne patamu di a ne sɛ mehame hene nanso wɔno bibinti ɛbrɛ ama ye wura fa wantumi anse bibi ankyerɛ kɔtɔkɔhene nanso nsuaye ayɛ ne ɛkɔ so manhyia fikɛseɛ mu ɛyɛ antoa hene ɛne yɛ nana ɛyɛ otumfo dwomfo hene ayɛ Adumasa kurofuom ehene asa ne ka no Adumasa kurofuom Adumasa ne yedi ka akyɛ yɛ nana amankɔ akodɔm sɛmfi Adumasa ma hene wɔde ka akyɛ Adumasa ne mu dada sanse yɛse yɛ nana ɔkai odum dua miɛnsa a na esi hɔ baabi no odum miɛnsa no ɛna yɛ adum asa Adumasa ɛne benya Adumasa ntine Adumasa kurofuom a sɛ bempreduasa wɔyɛ otumfo dwomfo hene
eba be si bibi be so mpompo so be si bibi kire kotokwa hene nti ne kwaku de course e wo manhia fikasiem na de na etwa nsunu mu na etia homam na ye wanwa na kwaku enkrofo na ya na anwene ho Debi eye wohwim wohwim hene eye na kusi baye kusi akwan sante hina wro na asem pabo ene sen kwa duwa sebi abusua oba pani wona ben kunya no e dia bebo ye nana no e wo manhia fikasiem entam ye nyina yesoso no yete asantemam no kwaku ye nim se de yewura na asetutu kotokwa hene ne ntam esitie no kwasem kotokwa hene ne ntam kase te se aprana ebo mu na opa ba bi na do uti akwa eden akofa enti na se ye hwe aye na eye baaye kusi wosi akwan watena ntam kase so afa nso so samampo aye kura ye na nanom asabi omoda mobonkum so mo ko akura ye do mo koto se beje o ma wa ro wa tu nya ma makwa abade akwa akura no samampo kwa ko na de ye nana eye ohwemu hene woton owurade ene asi ne de obesi efu na 50 million ya chire 150 million ya chire na na kwa du ndi oso bebrebe ene yeyi na nase enam paboa afiri ne nase asese de nam na okase de wohwem wohene ene wo biem nso tapo nchene a ojewo sanse afono wo mo dondo wo yi afono tegare wohweman se ene de o ma bere wohwem hene sante hene awro ne mpaboa ekopie mu o manhia kwaku de me ko hu ye enam de abo yo kwaku yada se na wo hwe sade scene no esitie wo bra opemso ne mpanifo Kumasi Traditional Council mpanifo hia ya omo ka asem no a wo mu di nkomo kakra ohine ka asem no mehu se wo mu ehwe sade esitie ne sade ne fare ba nyina ne ade na ase mehu se fokese no anabusua na se wo mu nka bi ma no ujiri sade na ta chire wo sa afa ho no suti mame ka asem we me ka suti obi nti ase odofo ro ni ka sase suti kwakoi ewiase akonya ubedi na ebekoso a me ka asem a chire ewiase na ama ewiase ni asanteman atene ne se abusua pani adehie enkoa enyenkwa sanse kotokwa hene ni ye wote oyukuo piesi a wote sikadwa so wakase wono na hini a wodi mpo ne ne henkwa ene chekere na hini enti sa hini bekoso de a unya bebedi ade a wona wo fie ho mu nyina no wo mo ka ho bi na mo yedu koso ne mahini no asipi asita na ye na wo hwimo hini eba ye no de enti na efa na enta na chiri titiru no ba pani kura ne abusua enta na chiri no tuti afi pole efa baako ene fa ye na nansi nkonya dem o mu isada ne si den no obi a baba be so afene mpompo nsu mo san kira kotokwa hene se wo hwimo hene na wonya wo hene ketewa ye na nanom a mode wo mo kosa se bi baafo ma nkwatia santemai sa hene kikira bosom kwanu asade kosa bua sante hene kosa edi ko kun kwaji asantemai tumi bere ma twene bua kodua mu tigi akyerema edi abosom koye obiri konfo akọ anoche mo se bi edi abosom kikira asantemai na wo de wo ba ya wo se ye na nanom mo maduane ni kwakọ enye yi afi ba akọ ne fani onzi nkonya dem echi kokko so yin ne ma ongu nsa wonkwa ahemfie samampo bia ya se bi mpredua ye na nanom to omu frantoma omu bonkum anke ye do omu kope omu krabre no omu de kwa akura no ye na adwetwa ton ne se kwa adu na ayeden adoso se bi empanifo ne oba pani omu de oba aye no se bi ye se oye de etene a enka wani de antiana sanete enti ye na eye wohwimo hene ye na ba ye kusi osi akwan ne se kwa adu na busua oba pani wona keka ho wohwiman a ebo twi ba manhia fikase me ne dai ebe bo no ne de ne se ne pepe ye amono no ne se sante hene so wodi kan ya kan kwaku wo se wodi pepe ye ne kuraye me se ba be chechira sante man no wono de se obi a enko emma no a wono de wo be kone kun sanse tumi a otumfo wo se tutu a wodi kan be chechira sante man ko sam pempem ko je nsase pempem to wo ama de otoso mienu no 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 opemso a waba nei aba no sa tumi a otumfo de ko wo na nu abi na edan ewo ne mu to no de won fa sante man emma medi akoro ne sa enti wono de wode ne kure ene ba be chechira sante man enti na se sante hene okata ne ntam so ne ntambo ye printam kase de je ade wo anya ye den ehwerew enti wo de ntam kase akwakodi adanse kuru mu de dikan ene yese obi ba sante hene si asase 300 acres sante hene se waje me pa tumu obi amfani sanka maton na waje husika ne na nana podwe sebi bia ya yenko ba bia ni kwa sebi broni be kan sacred place
baabi a yeyi musuo ni ade nyina no ye nana e de honom aye dwade bia se wo ye niema ense ne mfata e wo honom na se wo se santehene ye ne no ebom esom asantema ye nyedan enye na wo se santehene gya no kwan na santehene so waka no wasi ni bi wasita se wono de abre ya wo ma wiye bere ma wo mu de ko se wo fira te asefo asase so me se santehene won obetu ayira se de ino kuto yira ye ba hata na wiem na ko se obetu ayira ana e ba hata na wiem ne de wono de wo pe no kro de akekira santeman kwantam bebo obegya kwan no kwase anya fe ne ye betena ne ye be ne se sanse entam ye wura ntam kese me nsa dan no wo kire mu ne se dan na sabi ye be ko wo kono ye wura na se tutu be ko wo kono ne ye kasa wo ejapoma ne dofo ano odo no ye se tutu de kunu ansa na wakọ wo kono ko ye nti asem we wo dofo a wo ne no wo hu demiri fam wono na hwe wo demiri fam sabi wadegye mo no na ehu afa ya be ka che se wo ko kono twe sabi mpraduasa etu anajan ne fa kunu ansa na wodi nkuni mo kunu mo be ye ye bere mu nanso kotoko hene otumpo se tutu ano di kan no oji asantemasi wo ma de wabai ebeto aso no wo si se gina ye no wonya asa akoma no de a na ne wo ne se ne hwan wo a waba akire yi no wabesuan e na wo de nturo kontompo kati tisha wo che nada eba bebu asantema ye wo si gya kwan na wo ye dai na wo ko enti ne no na se wo hwim afono wo mo dondo afono tegare na wo se ne wo mebo no kwadu na ye bebo ye wurachi ne ye be time no se be producer ne ma wa ye a ense fata nyina ye be hwie gu santehene anim na de santehene sanse nyo no nkwa na adwene enne na Kumasi Traditional Council ne kontire na kwamu ye na ba fa mankwati wo na ye kontire Kumasi Traditional Council oba betene mu bi omu nyina na kwamu ni benkum otumfo ni fa hene kwanta kese mi hu omu ho ye toase hene yimanre wone ye nana amono jamfu a ye se wa borutu toase hema nana ekua kire atwoma hima so ye de ba ho nana antwi agye brempon atwoma hene se wo hwe Kumasi Traditional Council nana mo de do na ye de e ba ye nana amankwa kodom ababio me de tame ewu so sanse wo hena wo se wo tana obewu wonde wo de ne kore ebebo sanche hena ma ne de akekira santeman wonne de maame nana antwi wa adiase dwenefesem wo mo so enyina aba bepie mu eyedai ewo manhia fikesiem Kumasi Traditional Council ebebo asante hene sanse sante hene ono nkwanti menwene ensem se baba da pa waso a ewo so mbobo hu ede na weka se na wesie ye mfanto bonkum ye mfanto nifa ye dan da asem no na esiska sante hene ne kasa ene twato sanse wono ene kasa preko na se ohwim ehene nana baye kosi osi akwan ene de kosi ye eyine na asem pabo onye ohwim hene ebiem enya ya hwe o se asem sei ba ye wo chitafo mu di achi ni ade sanity esi sei no so ho bi swan ni yi ni pia wonten a otumu se osebo na nkofo didi na chi ni ade eti ekoba sei na yi ni na asem pabo ano se na ohwe abusuafo na chitafo no na eyi wo mo de ana na mo abopusa na yi wo mo ya na se na mo mood ni sitie kwaku me da wase yesi wiase de odi ahwede eba fie no wono ha na de wansa na eba fie sabi kofa baaye wono a wo mankunya da mu afi ba akọ ne fa omegu nsa samampo wo ton kruyi wo de galamse santene so akasa tie galamse enti eba ne se kotokọ hidi CPB na num to ni na tumfo chiame baafo kantankrachi yewura wisa na num asem santene yere awisa gu se ya ro na asem mpaboa se ekim Mesia amanye ni amamere wo se de ebo odua ne ekwa akodane ne wo se be mpraduasa ye fa ye nana antoa hene ne oba ye nana nsuo nyama e dantoa dua nyanwo na se ye kwa akodane dua a wo na ebeso aya wo bedi wachi nyina ye bo tutu papa ye wei ehu be ma wo ni nyina ena ni nyina bi so koso eden e wo mansia se bi ye nana wo hwimu nyina ye tu na de so menka ne se abrante ye tu na de so se wo nyi hwimu nyina biem ye nana wokọ suti kwaku asefem asefem ye hwese de na ye na esi ho popo se de dibra ekura wo hwimu nye kurokitu a sabi empraduasa ye ka Kumasi ne asantema ye hwimu di mu eni kwase nka wodidi agro nanso sanse pese menkomenya menko a medidi menko a meyefunu eni bre abo katase proje what ya say wono nko a bedidi wo pese wono nko a de bia na funu ye ma na nkrofo e wo hwimu esunti no yetu no kromo ne negiye eni dede kwaku pani be hwense se meka che wo se nka wugina hu bi na nka wo wani eden ehwe nanso Odumasa TV ye kokopie mu ho no wa wani tua dede koso obi ayensa kan ye na nansi from yensa kan ye
sebi kotokwahene pam na afiri nanim yensa kan ye kotokwahene soso enya bie na no sebi ye ba asase we so yensa ne ma bi nso de bia yesu amane ne amamere wo hene ngene ne nsa emmo nipa wo hene emfa ne nsa nya nipa sei hai firi menim wo hene nya bi se hu se wo hene pon bi te se yewura otumfo ye saa ne ma mienu sei kim eye wo yone ni amane e na ye den eba nti sebi ebra yewura na se tutu ebie na no e ka che se wo ye ntimi ne wo nsoma santeman pe ene wona wa akire kwadwomfo ne ne kwadwom nwom e hya ase ye bue ni ade ne ehu se ne ye na wo hwemu hene na na ba ye asem ya eden aya ba betu enyi nti ye pia bonten no so sedi asante amane ne amamrete mesi manhia fikasiem wo ye man hene wo ye akoa odi kuro wo ye brempon ne etu ye je odi bire firi wonsam wo bia sebi wa ba wo kora ba be som ne ho wo mfa so ye den esene wo sa abre no edi nti na meka sa deda ye be ye di wachi tutu a ebe gbowo ene ne mekeka ho no sebi ene ye na wo hwemu hine ne ho popo wo hwemfo ni so abunte ne ho woso ono akasa na so yare dada wo yare dada what you say wo gida se gwa twe ne ehyen bi na ne ho ewoso what you say nya bo apaye so wonkosom tuti kwaku ne kura ni nyame ene mu ni kwaku ne nka no kure ne kura ni nyame ose ne ho mfa no enye se ne ho mfa no kwaku ya mom ye nka no kure ye na nanom sante hene wotumfo asante man sahene na eye dasebre wo seibo nso asante man kontire abra yewura wotumfo na kwa biri konfo mu ko sere na ma wo be ko sano wa ma ye mesisi miti o bere ma twede bu akwadua no mu de omuti ji akere ma ji asante man si won wa ma ye mesisi miti o na se yesuan yade na yesuan yade sebi yesi aboa no wa nkwa ne de na ekọ ne nwoma ebekọ enti bra sebi niema we nyina akọso uni kontire uni yakwamu uni chiame e de na wo ye fa ho dondo vro tregali ya afi dondo ne emo biemu aba no kora yehu ba bia ye den esen what you say enti se untume enkwa also me yehu e wo se wo ma yehu se o nkonya sofo no ye adwuma no sane tie kwaku menua mentu nya nkoko ntire wada roma ese bintimi nkwantana se kwa wo ura ma ye mere kọ ne ko ka che sante hene se wada roma wo hwemu hene ne mentumi ama medikro no ase won se se ma ye mere ye hwade apromase na no ebisi yinya apromase mfinchen sabro no mu jase hene abra ye di kuro ase jase hene nsa so wo jase ekuro ni so emma otumfuo kosisi ebese hene ututo godu galamse ekoso wasi biaya etuto godu wasi pole me yensa hweso no wo se nya wo so na wo ye galamse no se bi mpreduasa enama yenwe ye de yese eche dabida enti se wuntume nkwa abo no nkwa no honam ne be den ne homa bekọ enti kontire kọ gira manamu kọ ne kosi manamu ebia se mintimi nya dai enye enti kọ ne kọ ka che kotokọ hene kọ ka che fukutira me ye dai ewum foku amum kọ ne kọ ka che fukutira se ebia mintimi nya dai emma enti wada roma sei e na akora atomie ni nyina ye ehu oba heme yesi angaw samampon a wo ton kuro ni fa wo de galamse edwuma beboa mabunu maba watitiri wasesi aye mpiri wanyi nsen enuboni ya hye mabunu te se ye pen so ya be ye bremu ahye mrante ni kutupa ye nom ane ye sei se ye be bia adwuma wo hwimu man no eno de ye na na hwe nyewu ohwim de ye nkan kwagu ye nkan ne wasem ho ye sese ne ye wo bi nya wu nne ne ye ko bo na amane ye se na wada roma samampo ye pe bia akra ye de hye ye twabo na ya ton na wabuwa no kwa hene fa ya twa bia abo ya ton ya twa sase na to se se ya bia ya kura se bi obi da obi firi to ba bia ye be kura no kura wo hwim no ye ton aye you te wo mabu na wo ohwim soso kwaku yenka you te wo ohwim abonefo sem krono atutu asem kwaku atutu asem enye mabunu na ye de bia ya na de ade we hye mabunu no kwakumi bai ma baba bebie koko farm 100 acres mabunu mu yese na ewo kurudua yi mu wo ha mu nyina mu nkogu na mu nkoye adwuma mo so me sempo ataku abrante no betutu asem dabi obenu wedu bone obetwese kan yakogina kwa makwaje obi ade ano kwaku adwuma ni ho bibia ni wo hwimu kurudua ni mu na se bibia nkoso na komo de wono mo a na se komo de na no hu se esimesi ya ata abeti a wanu an buchien wo hu se buchien ebe na fichira wo de credo hama
ne de keka ho nyina ekwa ko waya ni ense kan kwa ko twitwa ne wo ye aduane ne wakwa akodi sebi ba enna ho emakrama nyeden enkanipa ekom de wo kwabrane a wontina wo se aduane nsi wonom kro no kro bebo ama ne yefo na yeden ayema enti kwakuyi ye na di fo de santehene ye no ne kwan so ano no medi ye meta santehene achi ko free ne ko si da me free asase asefo asase su ko fi se me free asase so santehene de obeka me ne ya adwene sanse wono ene di yanim ukopi bo English abrusima ma yes Ireland Great Britain ye de ho na ato ano King Charles wono na ebu oman no ene die obu ese ene fata ye mfa nye dai emfa ma no asantema ye de ne hwan na ase tutu kotoko hene opem so be ma no tukuru we kra we ne brawe nwoma so wono na akọ sawo ena waje nsa asem pempem di ato ena wo baaye waka akire so wo kotena na hwe asoma me na se wo kokotena ho na sede na pede wo nye na wo wa pede de wo ye a wo ho beto ena wo beye de mfa nkoso mre kumase man nkoso emra santeman wo fuma japade pese min kuminya katase proye de a sanjeni beja kwan mene ne adwen sanjeni beja kwan je to so mienu entam kese efa ni agoro kotoko hene ebisam wo ka asanteman entam enti se wo ba be so pompon so bia ba be so ai kire kotoko hene no kwaku e wo se wusuru santehene ne ntam wo be so pompon so mo se de ai umfa ensuo enyina wonum enkasa nkire wo wura onyale a wo so wo yale kwato wan sa so wo so wonton o ye galamse wo so wonye kwaku samampo kwato wo so wontoye kwaku be bia yesi adehye afa de wutwa ye besi adehye kora wo se e baje wutempo ataku anza na yesi adehye wo so wo mfa nsuo nyina wonum enkasa nkire wo wura kwakwati kwato ntam entama yedan abo ye mfa no nton nchen emabunu ensase e wo no me wo se di bia enuma mabunu ye otom wo twantora kire santehene entama yedan abo he de bia santehene ntam na me suru santehene ntam suru duabo okay me sebe mpredua sana nanu mo mfa nchame ya ma no fuma mo mfa nchame sanse kasa dudu we mfom so nya dan empamu da biara da antwa ensu eda wa ye frɛ ne ye nana nyama oka otumfo ntama me suru otumfo ntam sere ye nsu no ade ntina me kasa entam ne kura santeman uko Great Britain eye United Kingdom wo mo so wo mo ntam omu old a wo mo ye dai omo soe ye ntam mo ma ye ho hia ye media sabi o ka cheme se obo media me hwe wo han o cheme se kan abo mtu me ho ya sanse wo kumi na wo kumi bi na wo ka cheme se wo ka santehene ntam agumi so a America tete wo se bi twane na me pe ba bi de metie den efa na me ko pe ba bi te sanse santehene ne ntam te sa prana se de enzu ta wo te krawo no sana santehene ne ntam ye den esitie kwaku nti ye besre ye nananom wona entam timi to mo na so mfie miensa afe ne fa ne da ho no entam sunsan so wo mo yenhye ne so sanse wo se wa anya ne ma wo kan ye nyina wo to santehene ntam na wo so wanya bre akowutu mfo se tu akobi sa santehene be to wo ntam sunsan so ban ene wo mu da we yade wom wo ha wom enkwanhia wom amane wom asanteman momma ade ye dia enye ye dia momma de ye ya ye de ensaye de ye wono momma ye ni enso ya na de bia nipa dodo na ataya asanteman kwaku enye bibia ntia wo eye se asante no ase baabi obefa bia no yehu no wo mo hu ye za wo mo hu ye ama aye fe sanse kotoko hene ba wie ye mere mu no hwe me beye mfie beye du na meti ye na wotumfo se tutu de me de nanse na me ba asase so me ye sokɔ no mama ne amamre na me sua na sebi ye gusu a ye kye ye nua no mabunu se de mo ye mo so be dey e be sua mani fi ye a me sha se me sua amane na me kɔ manhia kosua amane akosua kotoko hene kasa medika kasa manhia fikesiem ye mfa tekiti wura ho ye nkɔ se ye wa be sua amane nti wadaro masante hene atena se ye ba ye se ye gye 2 million me pa chaw do be ye o se bia be bɔ amane ye krono no wo ye dey wo bɔ wo Jedwa na ase tutu enye Supreme Court ya se ayi se ukura card ansa na waye dai wawura ho manhia ye ni asem nka se o card wai ansa na wawura ho no achi se sebi nyamra asem bia koso oye ne bi mentem ho asem bia koso ansa na yakase o e fa we munyina
kosi bere sei ansa na maba me hye fa card nko ho amane ni amamene besene mabunu nkoto jogu fom asante ye dia wo enye obi adia upe wa ha ne yawo ato upe wa ha ne yaye dai yawo ato ha de atwa wafuruma e de ahye asante na emu na wudidie asante na woka asante na wonom asante na wudi asante na wo hye mama ya fade wo hwe kwaku wuti wa hye wo kete kama ya mechi mafira mefurugu yi da ne da nyina ye hye ye niema se ya se because broni be ye koten ya bedada asawa ne edua no ono ko be fa ye di ne bi ahye wati ase asawa ye edua no hefa ebibi mem e de edua asawa ya be fa akwani akwadi mama de wo ye no ya nya ye dia sebi yesi ma wani nso ne wo ye de wo ade ne ye de ye mpere sante hene tam misuro media meti ya medwane media wo a wonim me a wo hwe me kasafidie yi so sante hene tam wonim nya asema wada roma emu bi so nkyere me kutoyogu fo me pa acha wo ne yo enzi na nso me sere ne se sante hene tam wo beka gu misu ya fa bobidua kwaku sante hene tam ti wo hwemu hene to aye tu no eye tam a to fom na wotimi se bi na no eka se da pay na ntam no kora waka no e be duru sante hene tim enim sebi wodi sante hene tem na woni wadama mano da fom sebi wakora me ya bofra kuma yesua mane ni amamre se de be ya yemnua no mabu na e baso won so e besua bibi enso so e de afri ya sante ya mane ni amamre ya yira no ntima no foma sebi kotoko hene ne ye nananom atena nkonya na mode afom me nana hwade wohwemu hene yetu no ya rone na asempa boa wonya wo hene biem afei na kotoko hene kwa akopɛ sebi obi a abusua etu ahene ne yesi ahene mekire konkyire ne yakwam oba pani ani abusua pani kwa koyi na base yemfa ne medi wo hwimade ye de ne be kire sante hene na sante hene hwe no aya na ye nipa nyina wanwan se wo begina sante hene ni ma wotimi kama ba kwasem mediga ka kire sante hene wo ye bosom onsom na ye de ye besom no ye pepa ho ma ili kan konkɔhwɛ video no emra sɛ de si call ho na ye konkɔhwɛ no wo mo hwɛ no anyini sɛ sei na akɔso ye ba ne de kɔso ato aso abusafo yenkɔhwɛ video no ɛwɔ manhia bra ye ro hene enamu empaboa no sɛ de si call so ho nyina no mama enhwɛ na yensamra na bema John odina abontin do hen okuti se bedu ye akopon hen na bema na bontin no hen nsu be si ye otu opebe bia se ba ye se opebe bia chance do mo a o ti hade o hwim ni asa se be hade bu hade za se bi ni ha hade o hwim ni na asa o se hade o hwim ni na za so ha se wa mo dem ko ko ma ni ansa oneta ya ko hwim de che ochi kwadwan ho so se be tire o de ko hwim mo chi kwadwan ho obebo sante hen se tu amane so ba ye be bo penso sante se tu amane o ma ne pe baby ma ne o ma hwim ni sante na ne ya o se hwim ni ko pata se wa be banentra I want no time ya wode botum no kusi o se ho o de se be tire o try ya o so sante hen eno nti ehun asuma ba ne yeka John se no wan sem abana yeka na taye wasefo aba wo ho na taye wasefo a e be so wode ba sante ho aba wo ho no ko aba ohwim ni oza nana Yom aba na ye be you dance ye sanse wo na ye nana mo be si wo nana so se ba ye abana na ohwim ni se asma ba se na namba wo de be si wo so de ko sante ne ho you dance ye no abeka se be you dance ye no abeka wo yewra nim wo se Yom this anya mo million eduosi as sika bisa Yom se ba ye o se sanse be che ko na ko na so abeka se se a che mo ni sem ado beka o se sa de mo ma be sika mi wa lu si ansa There's a micro mensa nyina kra otumfo ajeji amagima achi no mo se ba ye do ka che mo ka so se nsa se nyina se be o pe so adi aba jima chi no mo ke ka ho nyina se mo first kana amadi amedi me dia dance bia se mo first kana amadi a mi go di dance bia mamo
Abra wonim say no kure se wo mu na ye dia. Pa se wo mu se no kure. So mo tell you asifo no mo dia. Enu ba ye tie nsem asa apie mu. O se no kwa ba. Se me ko to hene. Kan se ma asa apie mu wo chiri. Ensem asa efreche ba bebe. O se ma efreche ba bebe. Tantan. Na fe mi nyoden. O se no ma enfata sei. O no de. O chikweja na kunya na atiso. Yo so chikweja. Apono na atiso bi na ni. O ye bi mame. Oye bi ma sabe ko to hene. Oye bi ma sante. Oye bi ma sante. Afansu ya nyana ni man kasa. Afansu ya nyana ni man sante sante ne da. Wo him. Yo. O chikweja wudi wo him ni bi wa se ye. Se mo yi. Tine. Onya o him ni bi o. Ye ko. Na nya mo twetwan. E wo su ni ya. Na sabe. Kwaku emu awrem minia chese awreho ahomete na apabo awro no na yenim se ayamamre ye kana sa se ye rompa boa no akasa poku ye bero ye chacho na show no akasa fru na ase ye be wuro sanse dienti a ye rompa boa no wo ba be hia kire kotoko hene a on se eya na won hia chaw sa bre no ye on se yesi ye kopetesu a nananom a munti akonya so ma obi amfa mpaboa nya den ema ha ne aka ne saa wonya wo hene sa bre no de wo ba no won hia mpaboa saa na tie nemum wonya swan ewia ne ye de wo chaw aba be hia wo namu na kire se wo tie akonya so se de wutimi hia sa mpaboa ne ye den eba ahemfie ye tuwa de be ma ye hu se won sa anya wo hene ne se e wo se ye yi sa mpaboa no na very good na wiase so ahu se si ano empaboa ye de hye wo ne yasa ye dey ayi onye wo hene biem enti papa woro na se kira an kwaku na kwaku obi bebusa se ye den na opemso hwe nkuro to ahodo wo santimem na kuro bia mu onimu abakosem onimu nsem fisanya ohwehini nkwa no hina watu no sanity afi atwa mu yihu ahemfo bebrebe o mu firi so rempen kra be mfato ho kakra what ya say eti ede na krobia otumnya ho asem krobia otumnya ho history krobia just informative baby ana kwaku enye informat na de tie ne se e wo se yehu ne se sikadwa no eye asanteman nyame okay yenyi ntusa okay de bia metena fidie bia so a me de meka no kore kosi se mewu mesoma sante kosi se mewu sikadwa na mesom no me ni nyame bia ka sikadwa ho na si yesom sikadwa dia kwaku yehwe ade obiri konfa noche edise bimpredus ye na natwene bo akodua mo wo muti ye na nanom etwetwa binimu nketenkete sie binimu animu no so sikadwa nti se de be ye begina English abrofo beto hye so ade o mantima mfa mo nsanka e sikadwa no kwase e di ntia sanse wo man ye bo ye kun ye fa wo hene ni ye fa wadwa wate so akuru na ye dai abo ye de na prempe ekwo se shells sikadwa o manye dai o mahu ye be shi manhia palace sikadwa o manye dai o mahu asante mai mo menye ntum se ye ye adwen ye si adwen pisi adwen ta si ye be sum sikadwa na sikadwa di sikadwa beka bia na ase tutu beka bia de be ye adwuma kwasi bro ni mfiri be ya tale mayo ade ekura ye friend akramatrofi o maye bi mayo krata ye twere se maye bi mayo kwa me pese me bisa wasem krata ye twere yi de bia buku ye kenkan wo mai mfa se ye kwa adesuam ni esuasu ade mi ade kasa wo man Ghana kasa be ne kan dodo chipa ne ka en for person ne ka twi ya kan ebusuako ne ka twi pa nanso uba be pie mu ayese asante kasa na agentra ha sanse eno na obia ba ya no mai de wati bia ka ewiase globally obia so kasa obia betima kan easy twi eye dabi brofo kasa what you say you find say globally obia be kasa by be pemu wo eye on mind Ghana ne mu dia twi kasa no asante kasa na Argentina ha na asante no eye wo man ya sa hye on mind mu what you say the make and what you say it say
bibi man da ne baby na Madagascar so ye dai eso da ne baby sana santete bibi man sa she bibi man ye dai emu sabi constitution a rule Ghana yewura na se ju kotoko hene ne nsa sha ase na Ghana ban ensa sha ase the monarchy and the democracy and rule wo man Ghana no enti sa asantefo asanteman Kumasi man se pese fa ye ntuma befra Ghana man de kotoko hene beka no mama ye ntie sanse abra otumfo se tutu benya atenase mama ye nhye no so se abra ye wura betenase bedi asem bia no bekonkonya dem eko ka che nanom sikadwa beka a kire no o kwa asem se na esimasi de ba we na we de ba we na we de ba kasei men kasei men kasei nti abra kotoko hene ba betenase no enya wono abiem me di ade bi ye won fato ho abra ye na wo hene ba du se opoku achempem hene yewura eye achempem hene to ofom na ne doti yie na sante hene ba no wote apaka mu firi adum pampa so eba no na yewura sabi na ni mo edu nanso wo ben ba bia ne ba ne da no wo be ye kete ma me fo me ze bi gina me che wo se da bi we die wo se otumfo se tutu a na odi kan no ase wakose ne too much edit no wadane akonya na yewura teso no enya akonya me ne umi no teso a yedi nkomo yo da bi da mo me yenye ntum sanse se yedi obuo eni die ema kotoko hene ni sikadwa obi be kire bibia biem ema yenye nti se abre bia kotoko hene betena se no enye se obi na afa ba bi informative na afa ba bia ka se nana me pa cha wadaroma ohwimfo ye ba yebusua no we say unye swan se sante hene ye de wusi sikadwa so se kim ewuraw te suman enya wo na wo kasa biem sante hene obetena wanyo na kasa biem o sikadwa ene be yedai ebe kasa sikadwa ye nyame no ne kasa na etira sikadwa kasa fa no so ne sante hene dia sabi suman kura sane o sane fa maso comfort so me bwana yesi suman beba ebe fa nipa so na aba ono ama megina o me kasa sana sante hene ye dai etie ti sante hene ba betena se anyo no ne kasa bi sikadwa na ye dai ye kasa enti akonya bibiere wa sante mamu hanom ehye sikadwa ase wo hene bi oba betena so sa sante hene bia no sikadwa ebe kasa a kire ne be kire akonya na bakosa sanity na me yenko ne yenko hwe bra ohwim hene pia bonten na edom obi ekọ ne nchen ne ade sede abonten na asi abonkofo epusa na bi mo atwa ne foto na chese won hwe so nko no gina hono ma yesese no na ya gina na awre hokora keke mo yenko hwe no so na yemra na mane na mamre eni agro na eko mfie baako ne nkonkonya dem nkoma na nane waduane the senti kwadu abusua ede bebo no no sante hene aro ne nase empapo wonye ohwim ehene ebi na yetu na dia so efi na ekro wonye ohwim hene bi msanse kotoko hene ase yede be se ene no kredi ene etetira santemai otokwa hene mfa na mane na mamre eni agro na eko mfie baako ne nkonkonya dem nkoma na nane waduane the senti kwadu abusua ede bebo no no sante hene aro ne nase empapo wonye ohwim ehene ebi Unia enti emsese ya na kokoye de da yekowi ya eni pitiri areho no kwasem ni areho na so efo ba bi so meka se ede so kakra eno asanteman ti kwaku ede papa sanse ede mayen ede areho mo bi se wo be su ha se bi ontimi a wonkwahye po wo be so mpompo nsuo mu no o kantam o se wo de me se na afi mme monofo so na kan ye afi mme ede epiem eni samampo ayeton kra ede galamse kwadu ede be bo wo ni nya obia na de kwadu be bo wa wo mo jamu ene de kwadu be bo wo yesi abo bi be ka wo a ifiri won tuma mu ni se be firi won tuma mu na abo no be ka se ya abo papa
ɛyɛ aboabo no wobɛde wahu nti deɛ woyɛ netene a sɛ bi komba bɛka o nana yɛbusu wɔhene a ɔbaa yɛ wɔyɛ adeɛ wɔbaa yɛ no waboa yɛ ama sɛ bi ohwima yɛ akɔso nanso deɛ woyɛ yɛ nya nti mini maame a sɛ bi ne ba adi nyamena sɛ ɔno asɔ ne ba nsa de na kɔ police sɛ me ba adi nyamena sɛ monkyɛ no momfa no nyɛ dɛn momfa no ntom saa ɛna santehene wɔyɛ dɛn wɔhwehwɛ nti kwaku ne da ɛyɛ no me deɛ me dɛ sɛ santehene asigyiraeɛ ama santeman afa no ntoma pa ɛfira kwaku yɛ da sɛ yɛ soma a so na wɔde wɔsie yɔyɔ na wɔkɔde ma yɛ nso ayɛ ahodoɔ a wɔntumi ama so ɛne nsɛm hodoɔ a ɔhene mu tu hyɛ da nyinaa no megye de sɛ deɛ bɛba bi aso so no bɛdi akyerɛ ama yɛ na yɛhu deɛ aka nyinaa bɛdɔfo yɛda ase sɛ wokɔ so a ɛne yɛdi ka so bom ɛwɔ Adumasa TV so bɔ mmɔden subscribe comment na share na bell no so turn no on sɛ bɛyɛ a yɛ dwumadi ahodoɔ yɛdi nyinaa so onsa ebetumi aka na enema tumi akoye ede ama ye nyina midi di atesem hene kwaku Adumasa TV ye wo fo ase kokoben aha enam de musi mamomo enitia adehye